Our dear and cherished viewers, I welcome you to Techiman TV. This is your favorite darling boy, Asante. So stay tuned, and if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. So I am a song for Asante. Bre ason semenemo ebetwetwe nkomo kakra. Na se yedi ahiemu a obi bebisa se, den ena Asante mabo apiamu anopai ana se bre a wo hwe mi mu. Mesro se ne ena yeda edikan a mesro follow your channel no na share video ma afoforo so enya bi enhwe. Ye wo Facebook ene YouTube obehu Techiman TV wo. Dia ye kan nyina oman no chechire ni oman ni ye yeti. Na nsem bebre ekoso ewo Ghana nsem mu. Ghana hinsem ehuri ya na me Asante na me mpese me de ma ho ebetum. Nanso se ye ka na yese sofo abrobe na ewowo nanso enam se ewo se nkamomu enam se ewo se asumbie enam se ewo se pepeye ene kroye eba anuafo ntam ntim. Me Asante me ye se ka me channel so pa de eya hinsem ebe ye den se me de ma no ebe ka bi. Na die ntira ene be se me de ma no ebe to ahinsem na maka kakra. Ne ntia ne se me Asante mejetum se me ya seneni mejetum se ye nchi efri Asante amakom na oba me makura ase a ene sika ye wo sika kuma ena ye wo sika pemu sabusuakuo we ena ye the head of country family of Nkoranza traditional area se pa se krontin yina wan ena ye nyina ye yini free the chrome abusua medamu eye asene akonwa na se ukọ ye abusua mu a sanso ena mesan efi don kronkwanta asene abusua mu me nana ena ye nana usu achia omprempon na se ena me free eni mi hu se me ya asene ni pio se mesan kominchi ewo bodoma me ye dade aseni me nananom ena ye to apia ewo Nkoranza mamu eni nti se nananom ekosa ana omo kọ ahayo a me nananom omo ena na omo to pia na omo didi sananim ba bi omo beto pia akopem no eho ena omo betwasa akopem eni nti me nananom ekosa eni nti se okọ nkentampo a akra ni apeska me nana enum na ye bo omo nsamra ne se asase wura eye dade asefo yenkonwa sase bebia ekopem no wei eyina eye Asante ejapade efise efri Asante kumu ena saa niema we nyina epaaye nanso minim se me ye bunu ni efise mete bunu asase so me ka bunu edi bunu enom bunu eni nti na minim se me ye bunu ni kosi bra eye nanu odaya o encheye ena ahinsem esori he etwini benkum a metin ka se ye twe memfe efa benkum etwini nifa so a metin ka se ye twe memfe efa nifa mehu se sunsun anase kra na etumi mu no ye twe ne benkum eni nifa efiri se ye nyina ye anuamo ye nyina eye nipa baako eni nti no ye na ye fi Nkoranza ne de se hoye eba Asante ene bunu ntem a aya na eye din se ye bekem aya na eya se obeti se obi etwabo abonofo obi etwabo Asantefo efiri se wunchi unim wunchi ure fi wunchi na wunchi ena okra ewo ena eman anasa ase a woteso no so emu ahunhum ne emu ahuodene ena epejawo eni ntino na minim se ye nyina eye aduano
kosi bra abrantie bi drop a comment ana me drop me comment ewo eye social media ya TV channel ba akoso ena drop a comment me drop a comment na nsɛm bi esisi bre bi atwam tete ye nananom ekosa disa nanso enese me bu nkonpon ekohwe mechi a aya na etoda bi a na me hu fodie kakra bi ewo makoma mu me hu yaw bi kakra ewo makoma mu efise ye nuanum binum hu se ye nkrazafo ana ya ma omonim onyam abo omo se nso abo akoko nanso enya yen ena ye bibi buasi ako ena di ne ti agi akyerema na obi bebisa me se die nti ena buasi ako adi ne ti agi akyerema eye Nkoranza memfa mu nkwa akyire na masum ayam kesene baby Nkoranza bo free ye amakom ebepie kode enamu a bepie don kronkwanta enamu a bepie Nkoranza asase so Nkoranza man edi akon Nkoranza man edi akon na obetena asase so no ena aja okohu ni wofa eye Bono hene kwache na kwache eje ne feso ne tenae aninti Nkoranza man Nkoranza hene eye bafo pim eye ni wofa dudo nyina ena ehia akwantu kese we ase o aninti ene bafo pim adi ni wofa dudo nyina de enti de aye ka bia no ye beka se bafo pim ena nana ewa se okọ afahye ewo Techiman na satam no na de ni baabi a ye frɛ ho Techiman na ye wo Bono Manso a obi anim se ho na ye the first account city ho na kwache amio ete na kwache amio ne hinnie anase na hinsem na kwanwadie mu no na nana eto sini ewa kwaniasa bebre so ani nti na ono a na hempom bebre ebenya na nkomotu nana ade so ena fofie anto ata na wadwana ba mu nti eye bafo pim eye late kakra anase wantimi amepie afahye ase entem nyema e woso de ba emma yedidi afahye no saa niema no ebinti wa medu ntem na ohwe tete no baabi ana Bono Manso wo na baabi a ne Nkoranza wa is almost like 18 kilometers away from Nkoranza da ben ena nanai ene na pamfo bebomu a bedru Bono Manso eninti omo ekachi kakra we ena Techiman man hene ne ba a nanai a na okasa fonyini so chese oye nkyara hene edi asotro ehia Nkoranza dihye asin piesie asin abakan eye na nabafo pi ode asotro ene hia mbani se sotro mienu amani hana enti bafo pim enso efa de ho adwen ana obebo ne se a owo no amane sana na opoku ware katachie me sei ena wunua anase me wofa edi ayeme ewo Techiman anase Bono Manso enti enam de asinti no me pese me kone so sa ana asemi so eto asunu we nyina no na apamfo bi omuwo Techiman mamu omu anase omuwo Bono Manso omunim se Techiman hene kwache amio na hinie no ahantan ni dwe bi ya wuram ani nti omu no empe na asem omu so sideline no no mse nana se wanya okon de a ani adi wakon ena omu so ede omu ebo Nkoranza foi
ɛna Asante ɛde asogyafoɔ ana asraafoɔ ɛbɔɔ nanabafo pim akidɔm ɛna nanabafo pim ɛkɔtɔ atuduro ɛna ɔde n'asantefoɔ akɔdɔm ɛbɛtwi fa Bono Manso yɛsi hɔ ne sɛ deɛ kɔ wie yɛ deɛ nananom nyinaa ɛnim saa abakwasɛm ɛnyɛ nnɛ ɛna mebɛkyerɛkyerɛ mu mefom wɔ baabi so anam de akyɛ me na deɛ nti a mebɛka asɛm wei ne sɛ ɛyɛ saa interview na na grante yɛ mmeranteɛ bi tena channel no so lambaste Nkoranzafoɔ di Nkoranzafoɔ atem sɛ yɛn Nkoranzafoɔ ɛna yɛyɛ niprɛ ɛna yɛyɛ nipa bɔnefoɔ ɛna yɛn ɛna yɛn yɛnsa so ama Bono man abɔ ɛni nti no techimanfoɔ deɛ ɔmo hu yɛ akwaniɛsa biara so sɛ anuafoɔ a ɛnyɛ ye ne me sɛ na me a me kasa yi me nana efiri Techiman mu me nana efiri Techiman mu me nana bema ɔwo me maame efiri Techiman mu ɛni nti me hu sɛ me san ɛyɛ Bono ni me san ɛyɛ Techiman ni ɛni nti wo kasa hwɛ wo kasa yie sɛ ne ɛbɛyɛ a wa wunua wo nsan tia ne nan so abrantie mu ni ya osipe obekɔ so adi atema kasa nanso me nana no me sanim sɛ omunchi ɛsɛne free ɛyɛ jema ketampo a ho nyina yɛ Nkoranza nkonwa sase me nana no ɔno so omunchi ɛfa ɛsɛne free jema dade amepɛ sɛ atiefo famu aba ne sɛ Bono ne Asante ɛyɛ baako despite sɛ Bono ne Asante yɛ baako no yɛn Nkoranzafoɔ de yɛnim sɛ yɛ Bonofoɔ nanso yɛwura mfi yɛ sɛ yɛ san efiri Asante yɛnim sɛ yɛ Bonofoɔ but yɛwura mfi yɛ sɛ yɛ Asantefoɔ do sɛ yɛ ka Bono kasa bere bi atwam mebisa me papa ka kyem sɛ mebisa me papa sɛ papa me yɛ hwan ni na me ne hwan me papa ka kyem sɛ wo yɛ aseneni na satam no na madwin swa na medwen sɛ akwara ana me papa ka kyem sɛ me yɛ aseneni nim sɛ na me yɛ aseneni dia me yɛ den ana me bepie ɛwɔ sika kurodua mu me yɛ den ana masefo ɛbepie Nkoranza man mu na wonim bibi me nkura adwen kwayɛ me sɛ kuro bi kura yɛ frɛ na asenfosu ɛni nti asenfosu deɛ ebia kura mo wɔ mo kasa a mo ka na eba ne sɛ ɛna meka Bono ɛna me papa bɛkyerɛ me sɛ utu bata ɛkɔtena kuro bi so na sɛ ɛkya enkyirima no nyinaa kasa betimi asesa efiri sɛ mo a mo kɔtena hɔ no mo nɔɔso sɛ mo betimi maintain mo krasa na at that point in time no mo nipa dodoɔ no esua kasa dominate wɔ hɔ ebetwia fa mo kasa so ama mo kasa ayera ɛni nti sɛ nɛ o ka Bono a ma ne nyɛ ɔwanwan ɛnam saa nneɛma bi sɛ enti ɛna ɛnɛ o ka Bono na o hu ho sɛ o yɛ Bono na msi okay papa waka ne sɛ amate ɛni nti minyi no ɛna me hyɛ aseɛ ɛte aseɛ nkakra a me kɔ school na me te aseɛ nkakra ka sɛ asena me papa kaayɛ no na nya asenfo so asɛm na ɔka na mmom na ɛyɛ ntɔn ɛna na ɔka ho asɛm nanso mama sen yɔbrɛ no anyɛ me sɛ menya Bono ni anaasɛ menka Bono ho mama sen yɔbrɛ no anyɛ me sɛ saa deɛ a menya Bono ni anaa menka Bono nanso ayɛ a yɛnnuanum bi a ɔmo so sɛ ɔmo nko na ɛyɛ Bonofoɔ no ɔmo kasa ntwi ne kasa adidi atam no ɛnsɛ ɛmfata nkamomu a afoforɔ binom ɛde ɔmo ahoɔden no ɔmo mogya ɛpere apɛ Bonofoɔ nkamomu no na mmom baabi a me nananom kra me nananom saman efiri deɛ dasani biara entimi ensesa wobetimi asesa medin
nanso wontimi nsesa kra na etimi anenti mesra so hwɛ me a share video no subscribe your channel na ma anfoforo nso enya bi ehwɛ na nkamomu wo hoi eye nanso when it is coming with other strings with other shocks na ne nkamomu no obesi de enya we ena ma Bono man entimi enkammo challenges bi say if we say wo ka chem say me nya Bono ni if we say me nananom enum adi akon me nananom enum adi akon ti me nya Bono ni say ena wo ka chem say ena wo ka chem waka yate na emom ye remfi ye krom hia ben ye krom hina ben de ye remfi ye na yandie yete Bono yehu ye ho say ye abonofo andi se mu hu say ye Nkoranza fo no enam say ye nchi eye Asante na eye Asante fo nti no mu hu ye say ye munuanom ye abonofo a Bono ne hwan na Asante ne hwan ye nyina ye dua ba ko di sa wo kasa wo ye Bono ni wo kasa wo ye Asante ni ye nyina ye akamfo ye nyina ye firi bomba ko ye firi abusua ba ko mu ye firi nananom ba ko mu ene pie aninti mumma ye hwe ya no kasa yi ne ya no kasa no eno ene identity mu e ba ye ntem me de mu besi ya mosonfo agent Bono ni Asante aye o man ba chichemu ni efise wo chemu a na me kra no ana me nipadua no ena wo chem me da masipi